Tiachi Obia, no Obia Kwaba, Edeba by Grace TV. So, we did this actually and Poyanko Pantum. Ghana mine area say, Amansan, I was yes, with a quick one. Ediking a cat was saying, I don't know my Kwani and what you inquire, but from be a beba. Yet the Munchi, one some fans and Simbi a beboa. Amaya mine Ghana at Tumpon. We all know, say, for some time now, assemble qua. Baby, I before my Ghana hanging out here to the Serenia Basa. I mean, the story has become the bone of contention. The legendary Charles Kojofu's dad Lumba. Ni watching sense mo ade chi ade sana na ene agentre ha e wo mountains na busua sabria me no ka se unse enra yedi nkomo ye ko Paakoso ebra ade hye busua wo Paakoso wo mu nyina aka bo mu na omo ye nsem twefo nhye mu ya na omo asem omo kan na ne se wo mu enana eye busua no mu pagine ye na busua pani ko firisu wo mu eye amamre ni amanye ya mposo mu tu no na de tense nam se mpani se yina nkan bitu nkran nti omo ma busua pani break akra na owunchemu bi a obechemu bi a kire busua no se anya saa na busuapani anti na wanfa nchiremu wo so de besoma busua no amfa amadum busua no a omo betu anamon etu no ya omo kan akra sa omo busuapani na wotwemienu se na wotwemienu no duru na se na busuapani wa maabon anase wanhia nanom se de sitie anase wankohia na busuafo eye Paakoso ekọ na de hye busua no a eni na obi ne kumantwi omo kan akra ma ne kodu se ediba bi ko omo kan se so obo so wa ma wo omo de omo adwen se ombetu no ama sebi akonya ye kra ne se busuapani no omo beje e de free se na busua oni bibi yenka bi nhye ne ya busuapani abe respond to the Paakoso ekọ na de hye busua press conference a omo ye no yes na busuapani aba abonten abegia no na onim na me yetie nzem busuapani kan no na fa yato ye boss na de aka bia enso aso enka nsuo kura busuapani aba abonten ya ene obotu bi de amane Paakoso adihibusua na na wo mu hye mu ade nsem to nsem twefo ni waka bi ya chom pa waka kra mana ko wi se onim wo mo na wo ko wo nya na de hye eno ye baako wasa kra kase wo mo kra ye eno a wo mo ye press conference wa channel mo ni ade no wo mu nyina ebi ko waka ntam de gu wo so se mo enye ni moja etu de onim yentie abusuapani ko fiusu asem ode to dwa no what do you know asem yentie kakra bi ene ya na all this ansem we etu dwa yentie na yenti asna fe dia kabia nso yemfa enso so ya yenti o de yenti Ezra TV Ezra Radio se mic ni bibi aboko de bibi aboko the radio say yim se de iwi ayi akra eja wo hye wan kona elder na wotu anya me so sa abuso enra yenti ese obusuafo eko asetena se omuwi ayi ne kura no umu akonta mumu ebi a odi hye ankasa akosie no into omama within 2 weeks sebra na bekiro ma bia wosie Lumba ene nkontabu bi a wo ho obra na wo ye yi no adaroma what is me eno na meka na ma frame na pai be say eno omo ye so me ba yanka ade chem ati ana pai abusia anyanfo yi ko na abusia wo pa ko fi hia ye na asem a eda horu enti wo mama bebeche na me chi bibi ba asem no asem de onya nti mu pa untumi nka ena nipa na wo mu giregyina ho na me de me hwe ye bi hu wo mu no asem ne ba start no wo ma ya di me ko to se wo mu mpre Sanko for the Akosua Serwaa Putia one wo mu de giregyina ho ana abusuafo no so na abusuani ben na wayi ni mo se me wie ye na man friend na o tumi ni se ne na mama sani pakura na wo gina ho na o se mama de ben na ono wo kan ye bu kota na onyina mu na me de ameka tanze me abusuapanyin me nkasa we mo mu ntumi nyewu me ka che mo plane se o mu ntumi nye hwe enkonta no ye bu nkonta me fra wo mo santa so wo nyina bai ye o gina ho kasa no kura wo bai e mo ya de bi kura ma metia no extra 94.1 atukuma ana wo mo so o ma ma no mo so o ma hu bebi ekosi no ta mo mo court no a o mo ko ka ansam no ye bu aya no mo se ye video no mo joblete no mo ko ye no edane eba wo mo no enti o mo de ebufuo o ma ma ye no
Now I may yaw baby go see you. 94.1. Now I would cry as a fresh was nigger. Announce I may say out to set baby or musie. If you own a Jomaka was owning baby or musie na. I am thrown woodino. Woman with you on crowd, only never bush for. Oh, wouldn't mama cry Obusuan? Okay, I know they will do can the second one. Something no be kan one ya but me say abo amwati bi. Ni na say net day ya yenka bi nhiem na Abusuapanin na Tupäc aba abonten. Ya Angr Paakoso ade Busua ehia mu e wo Paakoso no de tu dwa ye by grace bi be so mo say omo Abusuapanin mu le kakra be na otwemi enu ntem say omra no mo yi nsem bia no nya say omo tunu afrekonya so no. E na wo yi ano ande ya Abusuapanin aba abonten abekasa say omo ntimi nyehu na omo kwa ade hye no a ehie mu no bi kwa ho a wonim wo mo ene nsem bebre no aka de yensansi no so na yentie the other audio na why no so yentie ni na emra abonten kan ketsi enuanom Extra TV you dey yentie Abusuapanin what men ka Extra TV Extra Radio say Mike ni bibi aboko de Bibi aboko the radio say you say there iwi ye akora eja wo se wan kona elder na wo to anya me so sa Abusuapanin Angr yante yese obusuafo eko asetena se omuwi aye ne kura no mu akonta mu bi a odehia nkasa akosie no into omama within 2 weeks sebra na bechero ma bia wosie Lumba ene nkontabuo bi a wo ho obra na wo ye aye no adaroma what is me I na make na my friend na pay be say everyone we so me ba me yanka ade chem kati ana pay abusua amanyamfo yi kwana abusua o ba ko hia ya na asem a eda horo enti wo mama be de che na me ti bibi ba asem no asem de onya nti mu pa untumi nka ena nipa na wo mu giregyina ho na me bi de me hwe ya bi hu wo mu no asem ne ba start no wo ma ya di me ko to ho se wo mu mpre Sanko for the Akosua Serwaa Putetia one woman the Jirao. And Abusia for no so Abusia ni bay in a way you need more say. Me really man friend now give me send the car mama. Sandy Paprana would you know na or say Mama Jeben now no walker. You could know in the movie. Now maybe I make a say me Abusuapanin Minkasa. Where moment to be you? They catch your plane, say, Omun to me, yes, she. And Contado, your boom conta, me throw almost antas, woman, you know, by you, General Casano crowd by, and more, I did cry my Mexiano. Extra 94.1 at Tupäc. And now almost so my man, almost so my who baby, you could see it. Tell me almost quarter, almost quite and seminal. Ah, ye boy, no more video, no more doublet, no coil. And then a bow, enjoy with you for Mama, you know. Now I may yaw baby go see you. 94.1. Now, would you cry as a fresh was nigger? Announce so I may say, out to set baby or musie. If you own a Jomaka was owning baby or musie, I am thrown woodino. Woman with you on crowd, only never bush for. Oh, wouldn't mama cry Obusuan? Auntie Abusuapanin your first part no yentie second part no about Destoolment mo o kan be bi ho o de yentie we a ye beto your boss na di mu nkomo pa yentie no so Many people to me flat yes o tunfo. Me ya Abusuapanin no I just want to for the bit me too or Abusuapanin there me ni mama mere kwa so ensi there but then ya otunfo ni Abusuapanin ana Abusuapanin almost a moon was in Vienna or Mumuna, almost Casabasabasano. Mama Chana, oh, yeah, dear. Almost as I want more man call for a yin call for Serwaa call for Yanu a presso. Georgina now, Timuna, or Kofa, and some way in a battle. Oh, hope you wear my Busiani. Abusuapanin, no, yeah, back. 94.1 at Tupäc. Many bloggers lay and Contana. Some banners a penny go for the canna say,
me kan sama kire wo mo se ye ko na ye se me fra mabusuafo na me fra bloggers ni wo mo begina ho na me fra wo mo nya abusuafo begina mu Ezra wo be cross Paakoso wo mama chana ne ho anwan mo kan se me munye ekofo ejimi nkofo no kura firi kuo ba mudidi wo matam eji okra mo ma ho eji se kofo nipa mienu nyansa bia be kam ho a enkyere ta abusua no sa nipa fia no mo joro mo nya abusua ana mo kura ntam da mo so 94.1 sabe so mo nya mi moja asam no otufo Abusuanti, that is it. We ene ya yenka binshim. Ena yena na Abusuapanin. That Lumba Abusuapanin kofi usu. Na sebi we ono ase etimeka Tupäc movement. Ababonti abekasa. Na ni nyina ye in response to Angr press conference no Akoso. Ya sebi na no matena nkunya na say adese abusuya wo Paakoso eyeye. Na mo din sem bebre tudwa ya nsem no bi om tudwa ne say omo betu Abusuapanin na omo Abusuapanin na otwemi no ensem bi wo ho a so obeya no said the amamede ne amane sitie we nya no na se wa ama na no mo animu a ene na nya obi le kuma ntwi kwan bia so obefa so no ma ya amamede ne amane bia se fatet na dia so no eno na ene ya nche Abusuapanin akasa ena wa church sanse mu na onim yen hwe nsem Abusuapanin aka. Let's take our time na yen go through nsem no baako se be ya obi abeti ase wa bro nsem so pa wote kwa se fa we bi o ka se nipa fia baby say tramasum asem beba debi wo de yento eboase na yen go through and some no Abusuapanin aka ni na makoma na fa comment ba meto me boase nche na makinkan enso e the amount said ya esiete. Yes, so let's take our time na yen go through comment ni yen go through some Abusuapanin aka no the tough body di kan wo say yen kan obi a ante say ono Abusuapanin eno na onya ne nte say na abusuafo no ebeba ne ho ti enro na nyese bia sabio ono na wo so ko Paakoso o so onya ne nte say abusuafo no ebeba ne naase e ono Abusuapanin e naase ti no Abusuapanin enro na wa ye krado ya wo twen say adehia abusua no ye wo Paakoso no omeba ne naase e wo ba bia wo bia say bu akọ sa himfra omeba ne naase na wo twen wo mo a abusuafo an ye so omeba ne naase no obi enu a wo bae ene ye ba akọ aka ena fe o se ka bi se enra abusuafo hia ya nyame hu ye mo boy ko ahye na network ni ha ye ba chem se network ni gina so kakra ama yetimi e de nsem besom amansan o se omo a omo ye hu omo wo no nyina ya no wo e fie no omo nyina ye omo a edini ko gina akọọtụ a na omo e challenge no enti won se asem ko Kumasi High Court na ye wo Abusuapanin gina faction na fe but now it's like Abusuapanin are aligning with Odobroni faction. No, this is a fact. It's an open secret. And after you and Akosua Serwaa no gina FBA. Now you want to say Lumba's uncle of Ayapoku Mama Akosua Bimpoma ne woni aka the immediate family almost aligning with Mama Akosua Serwaa. This is a fact. It is a known fact. So the Abusuapanin asamo can say omo enwa ihu omo Paakoso a Mr. Meka Omadaroma. Now omo chese omo ma no na otwi sei obutu na de so omo na omo nyina ye omo a omde ko gina akọọtụ a no mo ne etwe ase besa board you ni bi but besa ye board to fa ne ti enya idea ni na eyi so omo na ye omde ko gina akọọtụ a na omo twe asem no sere ni abasa so omo ne be twe akosi awie ti no so nsem ba akon ena about akuntabu bi gon ze Abusuafo no na omo argument on reason ba kom kan say said the account for ma be ni amanete nke ye wi a Abusuapanin abusua ni na atena ase se bi ye no ye no ebia memenda ne kwasiada adwada na motena ase na mo bu akonta se mpo mo ye SD fo ye no ya wada fiada me da mo kọ asori wi ade kwasiada motena ase ebu akonta na Abusuapanin kase on say allegation ba come raise and say Abusuapanin mpo ye that Lumba ye wi no oni omo nyina mu akonta Abusuapanin si antesa na spokesperson de no kasa ya pa na kasa o press conference na no ono mpo no wa akonta bu that Lumba ye wi na akonta bu ekobu ye no na say of na no kasa Angr press conference na say e wo Paakoso ahemfie no na wo press conference na say bi na ne asebe Abusuapanin kan wo say of na mpo no wo press conference na say na press no wo akontabu na say ma mpo wo akontabu na say o mo hia o samtas Abusuapanin kan say of yo kasa Angr e wo Paakoso ahemfie no o kan say mi pu Abusuapanin say o tia na say mo nkasa mo nka ne sa na em say nyama American so say bi sa eno so ye baako and then also Abusuapanin say
yɛnka ma obi ante sɛ ɔn sɛ adehye abusua ɔmo yɛ sɛ ɔmo betu n'adeɛ so yɛnra mpo abusua no mu mpanyinfoɔ ɔmo ba no ɔmo kɔ ɔmo hyena pono abusua panyin sɛ kwabena aka ma obi ante sɛ ɔmo ntumi nyɛ no hwee abusua wotie ne yie deɛ wadaroma abusua panyin sɛ yɛnka ma obi ante sɛ Paakoso adehye abusua yɛ a ɛnra na ɔmo ahyia mu na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo bɛyɛ amammerɛ ne amane etu abusua panyin ɔmo ma na ɔtwe mmienu ɔmmra appear before them na ɔmo yi nsɛm ano ɔmo kyerɛ bi a yɛsi that Lumba ne mu nsɛm bebree no nyɛ sɛ ɔmo betu n'adeɛ so na ano koraa de bi koraa ka akɔsi sɛ o adeɛ no koraa de sɛ ɔbɛkyerɛ bi a osi Lumba that Lumba wɔ ankyerɛ o ɔmo betu n'adeɛ so abusua panyin sɛ yɛnka ma obiara nte sɛ abusuafoɔ no nra na ɔmo hɔ no obiara ntumi nyɛ foku sɛbio obiara ntumi nyɛ huhu kyɛ sɛ obiara ntumi nyɛ hwee nti ɛno koraa deɛ ɛyɛ bibie kyɛ sɛ ɛyɛ just nsɛm a ɔmo ka kɛkɛ na ɛnkosi hwee obiara ntumi nyɛ hwee ɛna afei abusua panyin sɛ aka biribi sɛ ɔmo si o ɔmo ni baabi esi that Lumba ɛne mu nsɛm bebree nyinaa ne sɛ ɔn sɛ adeɛ bɛkyɛ mɛ that Lumba ɛyɛ 13 December ɛyɛ no on the 12th of December ɛna the Accra High Court ebu ayɛ in that dramatic court ruling na I mean cast dramatic and not to undermine the powers of the court but person say the turn of event court di kan bu ase ahin or the injunction to that Lumba ɛyɛ so enti ɛyɛ no ɛma so abusua panyin kɔ na ɔne n'abusuafo nkohyia na ɔmo nsiesie ɔmo ntɛm asɛm ansa na de aka bi ato aso no ɛna afei some minutes ɛnya afei kɔ na bɛka mu nsɛm ɛsan akɔbɔ ase daabi court say immediate family nkotua sika bi ɛmfa ɛma abusua panyin which is 2 million Ghana cedis and I said 20 billion sika tada no san say abusua panyin abɔka ɔkɔfa tent ɛne kyɛ sɛ mfidie ne ade efiri akyirikyiri baa no mfidie no ɛboɔ no wɔ sora to the extent sɛ bɛɛ 20 billion enti sɛ ɔmo ntumi antua 20 billion na amfa ama abusua panyin within 2 hours a ɔnkɔ no nkɔ yɛ abusua panyin kyerɛ sɛ saa wɔn ɛno na ɔmo wɔ Paakoso fie ɔmo mesrɛ meka ɔmo nyinaa no ɔmo wɔ court wɔ on the 12th of December no enti court di kan bu ama ɔmo sɛ ɔde injunction ato ayi no so no ɔmo nyinaa no ɔmo ani agye na ɔmo bɔ senti ɔmo anya abotrɛ ɛntie deɛ court ɛka biem ɛna ɔmo nyinaa de osebo epie free ɛyɛ court dem ɔkɔyɛ ti kɔba sɛ ɛdane yɛ no sɛ abusua panyin no asɛ kɔba sɛ ɛdane yɛ ya court ka say o the injunction ato so na for san from so within 2 hours ɔmo nkotua 20 billion na ɔmo anya ntua court ka say saa abusua panyin kɔnyɛ kɔyɛ wɔ yi no ɛna sɛ dane yɛ nti ɔmo nyinaa ɔmo de yaw ɛne abufuo ɛna ɛto aso kɔyɛ a ɛno nti ɔmo ansie yi na se ti abusua panyin sɛ kwabena bisa obi ama obi nti ase sɛ na yi a ɔmo ansie ase no wa ma yi obɛda hu baabi esi that Lumba ɔno wasɛm bisa abusua panyin sɛ abusuafo ɛkyɛ sɛ ɔmo ni baabi esi that Lumba ne adeɛ no ɔmo ama yi na se ti ɔmo bɛda hu that baabi esi that Lumba but the emisa yɛ ho the numerous Ghanaians who were present at the funeral on the said day can we say say yɛbɛka anyway may report the outcome but can we say if we are going to be very honest with ourselves all the people are show up at the funeral ɔmo ni baabi esi no. But this is the latest press release, and I said the latest interview in response to the Paakoso royal family. Almost sema omodi abetuja. They was say family no one may na se. Na one may na se. Ombe who be see that number. Until was all say if they had come to the funeral, some be ye there and can temper. Ombe who be see that number. Now say oma menti, and ombe who be see that number. And now maybe just say busia. Okay, maybe me busia ni, but. Okọ that Lumba crew ya ofri so on se ba akọ Paakoso ana ba akọ no ensuta ekọ no kura kakra ye wonsuta area ho ekọ di kuru na wadaroma me bo ni na aka asem mmem so wadaroma ekọ di kuru ba eye ni bi but after see that Lumba here na ye wi em in a week or two either you nyan some trade bi you feature na on come bo ni din ene abusuapani ko ye interview oni abusuapani interview no ɔne sɛbi ɛkɔ di kuro that Lumba kuro baako na wɔsi tɛri ɛkɔ di kuro ɛnyɛ brempɔn ɔhene yɛ ɔhɔn ɔyɛ odi kuro ɔne odi kuro yɛ interview na odi kuro ka sɛ ɔno koraa no up to now onim baabi a yɛsi that Lumba that was 2 weeks after say that Lumba yɛ no ɛna odi kuro no sɛ even after 2 weeks that Lumba yɛ no onim baabi a yɛsi na de hyɛ that Lumba ɛsan sɛ that Lumba yɛ no de hyɛ ɛnso odi akunya enti sɛ abusuapani ka mesra me ka na say abusuafo no a ɛwɔ Paakoso no ɔmo yɛ press ɔmo kete nsɛm beto dua no ɔmo ama yie na sinti ɛna ɔmo ahu baabi esi that Lumba ɛna na mɛsɛ buza sɛ ɛkɔ di kuro ɛbɛ yie na si that Lumba busuani na ɔte akunya tuntum so ɔbɛ yie na si bi na nso ɔno so ba abɔnten bɛ ka sɛ onim baabi esi that Lumba
Nana Abusuapanin wada ma ehon so yento aso na fe ese na obobos no yen kan na bi emfa enche amansan na Abusuapanin say o ka dia che Paakoso ade se abusua na omo press conference omo ye lucky mpo say Afiasuas nigga a chere baabi a see that number ti omo mfa na saa say Afiasuas nigga a chere omo baabi a see that number ti obi apese ohun we that number na emu na se ne body ne da we dey nyame adom Afiasuas nigga be kan obi bia no so enti omo nti Afiasuas nigga asem okan no na omo ko na omo ko ha omo be that number mu and so be hu baabi a you see the legend Charles Kojofoso that number and so on said ya ni na mu nchemu ene Muhammad Ebositi afia Abusuapanin say embo omo ane wo Paakoso fie no a omo ye press conference no also omo ye na abusuafo yes Abusuapanin say omo ye na abusuafo na empo kra no omo ye na abusuafo to the extent say entam da omo so entam de mintimi nko we entam ye na nanom che say empese mekom kotoko hene entam de besre mintimi nko but Abusuapanin che say en sabi mama mu so ewura nyankwada wadaroma Abusuapanin che say abusuafo o Paakoso na omo ye press conference no omo Abusuapanin aka e won fa me say omo ye na abusuafo yes omo ye family members was entam kra da omo so sanse wo so omo ye ni moja ya entam da omo so no mpo e wo kro ya sante kotoko ne ho ti entam da omo so de omo na omo ye na abusuafo dia oni omo ni asem kaye bia e na afia Abusuapanin say yan kam obi ante say ono na abusuafo no omo ntimi ntu no yes so afia no about nya ko mesa bo audio no wati me akaba 2 points be na ma bo audio na ma wati na ye nche na ye ko sanse break akra wo Abusuapanin say omo an omo ye press conference no obi ani wo betimi atu no e san say ono oye brimpon Abusuapanin me ka brimpon kotoko hene brimpon mama muso Abusuapanin ti no sabi o mesem ka kotoko hene nko mama muso e na betimi atu no say Abusuapanin ti apart from kotoko hene obi ani wo betimi atu not na abusuafo ye wo Paakoso a enra omo ye se omo ya mama ni amani amana na otwemi no ama betimi afra kunya so omo kro omo ntimi ntu no sabi yi se kotoko hene nko mabom mo ase odoroma e na betimi atu no e de afra kunya so e na afi wasan so tu bi de mane ye maame on se enra e wo Paakoso fie no ye de hwe video yi bi modoroma e wo by Grace TV ni other media outlets no na ye maame Akosua Serwaa na yonko ye friends mama Georgina na wo efie no bi and so Abusuapanin to be man and say maame Georgina e wona akọfa nsem we nyina ba o kan we interview audio ni mention mesa abọ n'oti ye maame Georgina na akọfa nsem we nyina ba na ho ye de sanse onye busuani afi oto bizu wane mama China say mama China ade agina mu ni ade na mama China kra na o ka bi say mama China mpo aka me bi atwam say that no abusuafo na say abusuafo ni bi e okọ no wo mo nye wo mo ade hye ntiko fo kra ba ho a sana Abusuapanin allergy wo mo nhwe wo mo nim ti ade nti na afi de Machana aje agina mu say omo ye abusu na ya abusua baako ye nti omo so mbutu no Abusuapanin ko fe so Tupäc ko de mama sense so biem na ye ntie de o kan na nkasa kan kati ye no Ezra radio na fe de aka bia so ye mfa ento aso ya o ye abusua ye ntie ni say ya betin se na se ye ntie Abusuapanin wetin nka Ezra TV Ezra radio say Mike ni bibia boko de bibia boko da radio ase yenim say de iwi ye akora eja wo se wan kona elder na wotu anya mesom so saa abusua enra yante yese obusuafo eko asetena se omuwi aye ne kwa no umu akonta mumu abi a odesi ankasa akosie no into omama within 2 weeks sebra na bekiro ma bia wosie Lumba ene nkontabuo bi a wo ho obra na we are no adaroma what is me na meka na ma frame na pay be say omo ye so me ba yanka ade chem ade na pay abusua anonyamfo yi ko na abusua o ba ko finhia ye na asem a eda horu enti wo mama be de che na me ti bi ba asem no asem de onya nti mu pa untumi nka ena nipa na wo mu giregyina ho na me bi de me hwe ye bi hu wo mu no asamre ba start no wo ma di me ko wo se wo mpre Ezra sanko fo na Akosua Serwaa da putetia wa no wo mo de giregira ho ana abusuafo no so na abusuani ben na wayi ni ni mo se me wie ye na ma mfre na o tumi ni se ne na mama sani pakura na wo gina ho na o se mama de ben na ono wo kan ye bu kota na onyina mu
Na me dia me kasa say me abusuapanyin me nkasa. We mo ntumi nyewu. Me ka che omu plane say omu ntumi nye hwe. Enkonta no ye bu nkonta me fra omu santa so omu nyina bai. Ye ogina ho kasa no kura wo bai. Emo ya de bi kura ma me tia no. Ezra 94.1 Adukuma. Ana omu so omu ama no omu so omu ahu baby ekosi no. Tama omu court no a omu ko ka ansam no. Ye bua ya no omu se ye video no omu jobleti no omu ko ye no. Edani ebe wo omu no. Enti omu de ebufuo omu ama ye no. Na wa ma ya omu baby ekosi ni ba. 94.1 Na omu tiri kura ya say fresh was nigga announce ama say wo out to step baby a omu sie. Ifu omu. Enti omu ka to so omu nim baby omu sie ye na. Aye ntro no omu di no. Omu omu jira on kura omu nyam abusuafo. Oh, wouldn't mom cry over Busian? Okay. Eti eno ye the first part, no yenti second part no so na fe ye wrap up the show. Me ni po betumi atumi afra de so otumfo. Me nya Abusuapanin no. I just otumfo na betumi atu o. Sa Abusuapanin de me ni mama mere kwan so ensi de. But anya otumfo no si Abusuapanin ana Abusuapanin. Ezra Omu so omu mu ahemfie na omu mu na omu kasa basa no. Mama Chana o ye de yi. Omu esesa wo omu brempo man kofo yi nkofo a se wan kofo a ye no omu ko preso Georgina na otibu na okofa nsem we nyina ba no. Wo hobi wo mabusuani. Se abusuapanyin okokọ ye yie ba. 94.1 Adukuma. Many bloggers lay encontrana. Some banners of many go for the can I say, they can't so much almost say, you're quite in a year, you say. My friend Abusuapani, and I'm a friend bloggers, no more big now. Now, my friend, one more when you Abusuapani. Ezra, But the cross up, Paakoso, my channel, and then one way. Moka said me, Munya a quote for. Enti me go for no craft ku oba mu didi o matam enti okra mu ma ho enti se ko for ni pa mienu nyansa bia be kam ho a enkyere sa abusua no sa ni pa fia na o mu jiro no mu nya abusua ana o mu kra ntam da o mu so 94.1 sabe so o mu nya mi moja asam no otufo Abusuanti, what you say? Africa abusuapanyin che say. Abusuafo na enra na omo Paakoso fie no. Sabi ahemfie Mr. Nipa fia sabi mo fancha me report tete do ka no pepe. Nipa fia obo no. Omo ye ni muja na ntam kwa da omo so. Ewo sabi ohene kase anim. Enti omo ye ni muja. Abusua we dey quick one ene ye say the babes me now. Ti say na abusuapanyin aka. Wo a wo hwe me. Wo adwen ye wo say e dey fa sanse mo fa comment bra. The king came away and sound the official no so Akosua. So I think that this issue, it is I say we do so will be see akwabna na da bia and say when kwa na mo ba na mo kan wase obusia e bia ne say foforo abebomi ya said the ne say dey be soma mansan na ya te ase na bibia ye bokọ na bibia to atwa ibenya na nka sabi abusuafo ni na aka boma no masonje boa na ansemi na to atwa and me kwa de na medwin say bia enra ye be bom no kwanti Ebianka backdoor was a pain then they try to find a lasting solution to this issue. But since here Akoba said we are parents could not radio so atubi e the amane abusuafo. E wasa na ebre wo mo ekro said ya esitie. Tisana ababetoja wo adwen yo say e the first answer same when. What you say wo mo ano move you no. Omo nye na abusuafo. Ano de wo yi kan kwaka. Oso omo nye na abusuafo because or the entam da wo so. Ye entam e da wo so no. Akwakupi sabi ohenenim enti omo na busuafo in the first place ena mpo wo mo free ekọ no ya omo so anze ebusuan na bi okọ na bi Paakoso wo se ekọ fo no kwa na obi ani ho na ekọ fo be miensa pebi ena be fra enra Paakoso wo mo ye press of no nche se ekọ fo eka ho ena ebusuapani si nanka wo pese wo be esi da Lumba ehọ na ase ehwa so kakra no nanka wo pese wo be esi da Lumba nanka so wo be yi na se na no ye da Lumba yi okumase baba Raspos e Heroes Park no but no there maybe say okay ye kwa say anya busuafo ti bia na a secret burial ti anya busuafo we don't deserve to know but then
ɛna medicare ka sɛ yɛ ɛyɛ no wie no na ɔtwe mmienu akyi kuro baako a Dade Lumba firi so ɛkɔ yɛ a ɛwɔ sɛkyerɛ nsuta ɛkɔ ɛyɛ kuro ketewa kakra Dade Lumba kuro na ɔfiri so no odi kuro yɛ ɔhɔ ɔbɛyɛ n'ase bi yɛtwa no pa yɛ fie so ɛna ɔse after 2 weeks yɛsi Dade Lumba no 2 weeks na ɔba abɔnten bɛka up till now ɔno a ɔyɛ di kuro na Dade Lumba yɛ ndehye no onim baabi yɛsi Dade Lumba because ahyɛseɛ no na no bɛka so de bɛba ɛkɔ bɛkyerɛ ɔma amfa na ama ɔmo ka so de bɛkɔ Paakoso ɔnso ɔma amfa na nkɔ ama besi na ama na ɔkasɛ they have no idea baabi a Dade Lumba ɔmo kɔsie no tina na nakora edi ho yaw edi mu awɔrɔ pa sɛ ebesi nɛ na ɔmo bisa pɛ mu nkyerɛmu nso ɔmo nya mu nkyerɛmu bia sɛ baabi yɛsi Dade Lumba nti sɛ baabi ka sɛ ɔmo ba ya nkɔmo baabi yɛsi na ɛyɛ ama na kɔ ha adwene kakra because na ɛkɔ di kuro no wɔ yie na se throughout but ɔno nso ka ɛbɛka yɛ interview sɛ ɔno onim baabi yɛsi Dade Lumba so ɔho nti ɔsa fɛn so ɔsa se abusuafo no na nyame ase because ɛfia Schwarzenegger fosu aba abɔnten abɛka baabi yɛsi Dade Lumba nti sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo baabi yɛsi Dade Lumba nko ade a ɛfia Schwarzenegger abɛka nti ɔmo ɛtie deɛ ɛfia Schwarzenegger kan na ɔmo bɛhu ɛna ɔmo China sɛ ɛte sɛ wɔto ma no sɛ ɔmo China kora ɔso ɔmo China kora ɔyɛ deɛ a wagye gyina mu na kyɛsɛnsɛm bebree nti we are in for a long ride sɛsi a no nti na ɔtwe mmienu abusuafoɔ de ma abusuapanyin nti na ɔtwe mmienu koduru yɛhwɛ bi wɔ dynamics a ɛyɛ possible na ɔtwe mmienu a abusuafoɔ de ma abusuapanyin no na ɔtwe mmienu koduru na ebia sɛbi abusuapanyin still na sɛ wɔka sɛ o ɔmo nyɛ na abusuafoɔ ɛna ɔmo ntumi nye ho na abusuapanyin ɛntua na mo biara ɔmo pɛ sɛ ɔmo tu na well the Paakoso royal family go ahead to destool abusuapanyin ɛna sɛ abusuapanyin sɛ ɔmo nyɛ na abusuafoɔ nyɛ no mogya enti sɛ wɔka sɛ wotu na ɔka sɛ o mekɔ ɔmo nyɛ abusuafoɔ mo nyɛ mogya nti motumi a menyi ntu sɛ mo ka ho na motumi na ɛno nso bɛha adwe kakra ɛna wasɛnde signal bi sɛ bi nipa baako pɛ ne betimi atu no ɛfrɛ kunya nso abusuapanyin ɔno ani yɛre akɔ wi asante kɔtɔkɔhene nti wɔntew sɛ kɔtɔkɔhene ɛna betu no ɛfrɛ kunya so no ɔmo aka nyinaa obi asɛm wɔ ka biara no ɛnkɔ baabiara yes abusuapanyin is very firm on saa asɛm wɔ a sɛbi ɔka ne sɛ abusuafoɔ no yɛ ɔmo agye gyina mu ne adeɛ a ɔmo yɛ wei na ɛnkɔ baabiara but ɛno ɔbɛka yɛ kɔ Paakoso no ɔmo ka nsɛm bebree ɔmo sɛ they are even surprised sɛ Dade Lumba wei de abusuapanyin agye gyina mu a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribiara ɛsan sɛ ɔmo abusua mu no mpomire bi koraa ɛkɔ di kuro bi wei ɛna sɛ abusuapanyin brɛ ɔmo sika bi sɛ ɔmo fa nka ho nyɛ yie wɔamfa ne ho anhyɛ mu sɛ ɔmo yɛ yie ne wie na abusuapanyin baeɛ a ɔbɛgye ne sika and this is not the first time nipa wu abusua no but nipa no bi wu a abusuapanyin hyɛ da mfa ne ho nhyɛ mu saa sɛ ɔpɛ sɛ ɔka ho anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔde ne ho wura mu about deɛ ɛbɛkɔ so a yie no mu hyehyɛ nyinaa ne adeɛ nti ɛyɛ ɔmo wanwa paa sɛ Dade Lumba deɛ ɔde ne ho ahyɛ mu a ɔpɛ sɛ kyinkyin a sɛbi omisrɛ meka ohu deɛ ɛkɔ so anaasɛ ɔde ne ho ahyɛ mu a kyinkyin a ɔntie ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie deɛ obi ka so because ɔmo allege abusuafoɔ asɛ ɔmo ka na meka no ɔmo allege sɛ mpo with the funeral planning ne ade ne nsensɛm ne ade ɛkɔ so nyinaa no ɔmo abusuafoɔ no sɛ abusuapanyin amfa abusuani bi anka ho ɔno nko a na otu na mo ɛyɛ arrangement bi ɔbɛyɛ biara nti ɔmo abusuafoɔ mo Paakoso mo mpo no they had no idea anamontuo bi ɛkɔ so saa na ɔmo ka na Angr menka no saa that's what they alleged Angr say empo kura no with Dade Lumba planning yɛbɛkɔ a yɛbɛyɛ wei yɛde phone bɛfrɛ nkran bɛkɔma ase yɛwɔ akɔsi no ha yɛbɛyɛ wei yɛbɛto na mo wei na ɔmo nim ho hwee abusuapanyin didn't involve saa na ɔmo ka na Angr ɛna abusuapanyin nso bɛyi ano ɔmo nim ho hwee na ɛyɛ ɔmo ya sɛ ɔmo akɔyɛ abusuafoɔ nka abusua deɛ asɛm bɛ mu a abusua nyinaa ahyia ne ato adwene na akɔ bɛnkrom but this particular issue and also this particular demise which is Dade Lumba's demise ne deɛ abusuapanyin ɛne ɔmo ntena ase nka biribiara abusuapanyin ne ɔmo ntena ase ntu anamo biara nti ɔmo raise nsɛm mmiɛnsa yɛ na ɔmo gyina so a ɔmo se ɔmo de betu abusuapanyin no so ate ase ti deɛ di kan ya ɛna ɛyɛ viral yi na yɛ ka wasɛm sɛ ɔmo se abusuapanyin ma kyerɛ wɔn baabi a osi Dade Lumba okay mama mi disappear say na where is Faustina Fosu okay on say mama Fosu there or ya pa anti
no kwen say enra no ni fie ho no yes no ni ho no bi but me sure say bia obewa around but don't say asem aba no eni nyan eni mo ya nti no sa na akwa but messages ni bi wa say me clear bi ansa na ato aso okay so Philomena Sante say otumfo mama muso doesn't distool okay ma can carry ma me to also with baby a medri na mfebi o bekin kan commenter abayin na bi na yi na yenti ase enra the point I'm raising here yet mom dey press conference and I say omo dey kasa here say obetu Abusuapanin na ba ko ni say adentina Abusuapanin kata that no bani because omo say that Lumba we this year yen see or this year and as yen for this year ntompem wa we be kata nani enti omo nte ase Paakoso this year no so omo nte ase die ntia Abusuapanin kata that no bani enti saa de Abusuapanin mechirem enti omo nya die ntia o kata that no bani ani baako and at the end, I'm boss CCI, we are back away. Say planning that Lumba yin share planning organization be a course biano. Almost Paakoso what this ebusuan almost say. Abusuapanin for one cap planning biano. And they had no idea whatever steps and answer on to be Abusuapanin 2 years with respect to that Lumba and the CA na ye ni adina no man count me. And the chat almost soon and say almost nimba be see that Lumba because almost just that Lumba this year Paakoso what this ebusuan can be. And at this year, no, you will be see which is buying. And for the fact, say this year, the bay media na obesi no abra. One any baby, who see that Lumba, and I say, only baby, you see that Lumba this year. No, na happy because you call by more when you honor. It's not him fan, and Abusuapanin see that Lumba. Omra, no much and fan chong. And no same way, and I'm not can't same way, a mom can't same way now. Abusuapanin's why press conference now, 7 more kind idea. You tell the bed 2 or 3 times, never feel myself come be. It was already a quick one now, Abituja, and yes, you're right, name from a small man sign. Like I am 10 7 see the PPR and so and your book. So let me call you. Let me clear the message enough for showing I'm Mary here. Or na yenche, someone behind the best me now. Philomena Sante say, 2 for Mama Moso doesn't distool. But the old woman of the family, so when you stop the empty noise, oh, okay, Matia, I see. And after maybe him say, Abusuapanin, there is time for everything, and also your back home. And then also, maybe also you said they came, and I said you don't know them. Okay, I said more. And after which is appear as a crowd now, is for snaffus. Yeah, I'm not medical. I said more for there. I think say or Yao Mukakra. Or how near my name because was some ways here saying I say on one day now on you could draw home. Because of the situation now ba yen and the ba be my media and the intion says I do di out there ho. It won't mean for no rerun same one or kwan over ebia nti and I would one now said me shouldn't be men can say a reason tebia mama for sinafosu na on any home be say but the police are let say on say no mama Akosua Serwaa adamfo mama George na no home be nice me say enra mo hu no mama Akosua Serwaa adamfo ya on koku gina da kam di adanse ma na okotwum no so wo eye Paakoso fie on bi na Abusuapanin allege say embo mama George na ya oba fie ho bi enra no onye busuani enti na wo ye de wo ho and then Abusuapanin kwa sa kaka on say e ba me George na on the no Abusuapanin hu say on na kwetwe nsem we nyina aba but they are too big an allegation to make because any adanse bia and I mean the ntie bi Abusuapanin so e kan sa se bia no adanse bi ntia e me gina so akasa ase na mo na asem okay na say ya ma me no no e na kwetwe nsem we nyina ete abaron so hono bi enti omo a hu se no mo ho mo kan nsem we nyina ye press conference na eye omo a omo ye ma me Akosua Serwaa ehu nipa ama Akosua Serwaa nkofo sa na wo kan no ye omo nyina pese ase omo na twea nti enye no wan se abasa but no kwa de omo nyina busuafo nti ne enha no na omo mpo sabio misremeka entam kotoko entam da omo so ye wa ahemfie enti won ka hu nsem enso abusua ti we a quick one yeah ye totwa and ya te boasia e bi nyina abeso me da obi biara se mo jebre na mo behwe na ye nhye na nchenti no ye raw ye signing out na fe yakọ na bibia enso ayi me da obi biara se mo jebre na mo hwe nyame nso ayi na no ntena nim kyerɛ me sere se asem we na nkasa me bom fight nyame na mo na nka o maso yemra because na me medwin se enra se obusuafo kan no e bi anka beboa na ma bibia totwa nanka ebia de achie bia na ze de atochime bia no abusua mpanyimfo ane abusua ene enwuma mpanyimfo nyina ebehie nanka omatete na ma bibia ato atwa but it's like ze abusua pen so kire o mo se ono so o mo ntimi ye na hwe abusua pen ye waka o so o mo ntimi ye na hwe
na no a enze no so mo twen abusuapanyin no se da bi ono abusuapanyin no no so ofie ya na o twen o because o te so on beba ho ntina o te so on beba ntina o twen o mo kakra se on beba and o mo hwa ono so wan te hwe ye che ohun ze media no so on by Grace TV ni media ayaka and I'll say some care can same me na and so there was a burning crab ya and a betray but mystery it was your for say o madaroma either do be and send boy the chair yes say na pen on but I'm a media person and in the kwan say me mommy me sentiments override the public no consumption I was here the mom do be and send boy yes say na pen on the chair na a hard thing because any you be a dollar no ba na pen asem no obia woni me bia be dis asem ho adanse ni se bia na we nya me dia ntina ye be ka se da bi okwohwe me videos way back na that Lumba nyo ko ana me de ye bibia so nti se yesi do no ye pen asem de ho adanse no enye se ne pen no sa ade chi ade san na ho nsem Akoso na obi ka se na we ka se ti e be sere mpanifo se be me de me nsem fata se me ka bi ya chere mpanifo nenso enye hwe di a chi e bia mpanifo be yan kamon teten no na pepepe ye mra tie ni obusua omo ntete na pepepe ye mra mo gidie pa se pepepe ye ba ensemo ina wakoda na bibia to atwa na emu mekoba se efa bi anaso obi hu ne se o ase asisie bi koso ase ye ni no kura bi maame ase ye chinchin mi nsa dia e bia na se ya na beba so dinana Abusuapanyin Odobroni I beg you say Odobroni woni enye hwe me bodi because na ona oda abusua na no enti de asie bi achie bia no ti wade hye na se abusua na omo ha na obetimi atuwa na mo yie na obi akoma nto ne yam na live together after na bibi anya asunje because ekoba ni se ya eya na ha adwen ekoba ni se ya eya na emwa emma ye man entum point this is not what we are expecting because guys that okay disappear say Otufo can Destool Abusuapanin is among the queen mother and the elderly women in the family to select their chief. Okay, let's say disappear just say I no kweko to hini betimi etu esi ko to hini de asantime mutumi na sabio ona ye ne dia enti no de no kweko Odobroni dia busua o de yem fampim an yenko eje nyankopon hu ye mobo abrepem ye besa abepiem na de akebia nso ye de abesom di de kwabena uso kai se nyimaku be Odobroni so masam di dwumadi bro di kan ye Odobroni o kuma se South Central Junction o pata de papa ne ho papa me so tumi kai de ko South Central Junction ho ena Obi Trading Enterprise ewo opoku buache ase ho ye Odobroni ase kono forward ase kono forward social media so aso bibia boko de Odobroni Obi Trading Enterprise I want a perfume papa enter the papa bibia wo pe bia e kama bia benya e wo kuma se South Central Junction kwana ko jibi na bibia enkoye enfama asodie kwan se Obi Trading number no 0530 994553 0530 994553 and opoku buache perfume house and boutique me say on perfume go ho abia wo bia abusia obete ti me so men se bre wate na bre ho ye ni nkaso bre ene nkrabia sabi ene beche kona kwaji bi go ho because last me say na no Tuesday me na asoma so nkwanta e wo Mampon road and obi frame from Adwira obi frame from Amanten Blue East yes obi frame from Setrikumawu drobon so na ade wona area baby ana because me feel perfume na egu am say ade wo tata ma bra ma na ade bone be am dia yo so dey become na me feel perfume na egu am say ampa because mo asoma so nkwanta Mampon road ti ye ni masoma so nkwanta na utwem tonso aboaso na akotena ntonso na akwa so nkwanta ansa no se kona tanodu mu ase agona jama ase afi ntini o wura sante Mampon yeah minim se bi ja kwani bi o ma de menye bi o wura sante Mampon se mi gina asoma so nkwanta na obi atwam Mampon atwam boben kasai ewa adwa wat perfume a egumi ho no na se Obi Trading masa o mo chese o mo nya de ketua ena na o mi gina na ifa kwa na mi gina ena no ya Jude eti na mi gina ai ho baby Paakoso enra Jude frame me madam for Jude TV why am so to Jude TV man why obo adwuma pa Jude TV frame me from Abrepo
Kumasi girls area I was I want for because me feel perfume over be abono. Nina say eh Obi Trading Enterprise. Kumasi South Central Junction. Perfume papa fi there. I was at me more and one Obi Trading Enterprise. So enko baby a go bi nkotwa nhye wani. Enko baby a abusua em obi nko dada nko ma perfume bi a odi go ho akina bi na kyese o ba na amanfo dwane. There be ablante there. Sebi wadarma. Aya, let us feel your presence. If you feel presence at this other perfume papa. And one Obi Trading Enterprise. Obi Trading Enterprise. Kumasi South Central Junction wana. Udu house there be Obi Trading. What shit by Grace to the company was where the one dance here. And those who are better. What you can't go share. What be Freddy a dance here? And your perfume go one tad there no. What the show my tad now pia massa. Was your bush my froze and your boy and son. Sa. We be ma say my boy bomb when son any. Now many Jude call na Jude because Jack talk about the Jude. Now bring your Jude call program bi ase. Jude one non programs. I say what you want to be my boy will be on a high. When you want the cross, say they were quite bonny bi I say. Listen, I say tadu when I'm coming to Obi Trading akwaje. Ain't no just was shot at my bar and who from a report. Or sabi o free a report no baba antama. On say a report be twemu and papa me bushen. Baby obi free bia obi hu na high. Ti woni ma de kro. Obi say why boni bi. Obi say bi touch ma. And what can say say atade e shemi ntia. Because a Obi Trading Enterprise. I want to kwaje atade. To do bantama be poja change FM side what tisi mu high street na mu nya de na masa. Obi e bonansa no sa. Obi e bonansa. Ena kwabrane den ba enti we are branch na pese o den na we pie bia maba eboje so a this call Obi Trading Enterprise Kumasi South Central Junction Kumasi South Central Junction o number here 0530994553 0530994553 and it's for UK or say come now they are with the Obi Trading one dance o perfume no abebe ba Ghana bia ma atoba akwa only problem wadaroma mini aba abira ba Ghana bi ahwehwe machi kwan me am do ko Obi Trading Enterprise na mako to the opera bi amount free of charge what dey me to the amount there wa call on say a month so pay enumra obo mo twitwa nam abochi fo twitwa nam eton enumra o kwa ansa na beton nam no we can check it to mo say what dey ka hwe say oni ji ho a na o ka na talk at about so o sika show na na beton nam ti say me ko gigi perfumes ima dey tsafo no dey ko UK a you see we no dey one dance here afitina bi I have a touch shop in Accra. Obi Trading number is 0530994553 0530994553 afi me kan for better grace financial services area man you know say Ghana for amohwe me e wa America ne Canada me se munti asem wi ehia me pa Ghana for amohwe me wa America and Canada better grace financial services aye your number one financial group or intermediary financial group adie bia e fasika sem to yam adie bia e fasika sem sisi ho so wa kwantum na wo ye adwuma ko ba abusua that lumba kan say wo say yenya ya ka be sa bedi efufu na emom sika bi na emom botai bi si eni suntra sika sem so was odoma nkoma ye shene say no man ko taka ese no tubom ka fita ne tuntum ma groda enso ye ja Africa ho akotena America bechim wo ti America bechim mu wo ti Canada bechim na wo ble Mr. Wadaroma episike and who be yes, who insurance company probably who about an be Sabi, what you know what CS can check on here one show. Now be insurance company papa the about this is a better grace financial services. Mama died I could see and not once in no member so to go in a brim pong and get it. And then mama died I could see what make a rich man. 1 year for buy and my better grace financial services. Need say if insurance one sense life insurance, college funding, long-term care, legacy strategies, retirement strategies, business strategies, and also disability insurance. And now, better grades financial services never bought. Better grades financial services and never bought maybe I come. And the amount of so. Oh no, we see a car, go out with Jim, never say, or pension now here's car, but Tom Sicker boom the amount. Let's get boom, but Tom the amount of American, I can't Richmond, a tax free, and you two be a young pay, and the now pay. Oh, American, I can't Tom Sicker boom the amount, let's get boom at Tom the amount, a tax free, and you two be I'm doing and the now pay. To me, then the better grades financial services to and I'm going to be unquay and from our NFA, Mr. Commander Suminas, your man in Paris. Only on my year, you must see can or how near my be bound the Suminasu. 19 million you may be more Sabio, Mr. America.
be sure akopem se obe nyame dia o man so be sure o ma akopem se o man be wi suapon university bi enti is that not beautiful? So you be sure when akopem se o man be wi suapon. This is why American for better grades financial services the amount better grades financial services at the amount umpewe na e dey na pe o number no American number 813 408 1084 813 408 1084 813 408 1084 no and Better Grace Financial Services. Better Grace Financial Services. Finally, we see American for recharge automobile at the amount. Recharge automobile at the amount. Ningi na ne say, yakasa recharge automobile abusia. Ningi na ne say, on se si a car ho ayeten. So obenya wa car se wutwi no. Enya asem kitwa se si a yepon adwuma na yebefia. Obetimi agina kanyeti abe 5 hours. Abusia wa hwemudi ho adanse. Obetimi agina kanyeti abe 4 hours. And as a dropping so unufie no na ade kra sa unufie na breko na sansem we na sabi yeni anom recharge automobiles o ma dwen wan se da bi ene ye moa Ghana man yenwene Ghana man na ebibi man ni wiase man na ho na yemfa cars na border from Angr se de be ya se de awutie bia no adwuma bia wo ye bia kakra bia ba wo sem bia obetimi anya car papa ne border from na watwi obetimi anya car papa ya ebon ni so na wodi etu anamo afei ebi kwa na osika fa controller and accountant general ene what to the way aban adwuma ene ma so de kakra beto ase na no wa yenhye ya ma oka ya ye wa wodi ya watoka na ba do betu awon installment kakra umpe we ne de na ope eno aye recharge automobiles na say ebi a okotoka anko a ebi a so wo car bi car no wa use kakra opese osakra opese oton ebi a unni marketing strategy bi a unni obi aman nton ma wa recharge automobiles onwa betika no wato ama kama na omo de usika pem usika bumama na de opese oye bia dia recharge automobiles me say recharge automobiles afei opese obeso o car so a omo tusa na money bi ho no na ebia opese otoka bi wa konto ni ba Ghana ha na so wo dia reward so because overtoka if akonto ba Ghana yi e we do port a duty crown and sem yasen kutwa won nim how to go by it otoka if akonto ba Ghana recharge automobiles so na kama obi ante se ye ni aye bebo no ya toka na akonto mu dia ba Ghana ha ma be do port wa he to mu da wo mpanyimfo bebre wo agent bebre wa port wo enti no an se eko ni recharge automobiles me say dey recharge automobiles omo very affordable omo reliable and top notch enti kakra bi ekura obi abenya dude ye na kwaji bi na ye tell mfa nko long journey ko adwuma na ye bre 2 months enti mon kan che dude wa no dude akaja me say onko recharge automobiles onko to kan bi o na ye ko ba bi a ye tema ko ye de akodi dwumadie kama enti ye affordable and afi gas na ya wo no onya kwaji bi say pe chese ubeti do ho atoso ye mfa ye won to Japan so but ubeti do ho atoso enam say gas na ye papa you won't see quem. Obeting the Bajuma, baby alpe, said the city. Emma, a sense of Jina brand, a top notch, and yet Matrama Pulum Palam, Cassi, the Achana, Kogoji, and I could always have baby. Recharge you to move us and make a fiamma. Almost Miabian, Kumasin crime. Kumasi, almost Asqua, the act. I want to recharge you to move us all. And I'll feel and kind so almost Achimota overhead. And kind so almost Achimota overhead. I want to recharge you automobiles. So, do you want to Kumasin crime? Oh, so you know, Kumasin, so you boom. Hey, I will do techiman chese fa wenchi baby a wo bia etwam akose hwi am baby am wo bia baby anim namra recharge to over so Kumasi Asqua ya and I think kan so we kan no omo aye achimot overhead na sentin kan for so beta kra omo eastern region na de hu na mo kwe am ko jibi recharge to over number no 0246 0243 633 669 0243 633 669 0243 633 669 and no air recharge you to over so number back can be MC 0534 815871 0534 815871 recharge automobiles home of quality cars recharge automobiles home of affordable, reliable, and top-notch cars. The corner be what it that they be up with you now. Just say, until 5 hours, 4 hours. What's that? Who be ya deal? Go now. Who for say? It's who be the. Who do you now? That be ya the. So recharge your drink Ghana my own.
ti kwa kwa jibi kuma se for ye kwa squad the arc enkran for achimota overhead na se ne ye ko ya ko jide na bibia enso aye kama edi ama ye nyina se dia esi eti de wusu amado bia ase se ye jebre na ye hwe de safo ke mampon ni ba asante mampon de je kon mampon kontonchi obo ahia kuma na amani ampona na ye de akobo ejine tata de safo kantanka asante jamase apande konkon onso abeka ye ho ewo ase ya oche na twen ewo aha sedia amamre ni amani nyina enso esitie so obusia ye wrap up no mesrem panyimfo pa we de zede be kan no omomoa na nka nsem yi ebetimi abrasi ama ye na ka pene sa amadi aka ebi ya so obu de ya na makwana mu kotwa video eye ya na mu yesei eye ya na mu yesei eye ya na mu yesei na mutu na mu bi de bi nyese bi asa na ye pe no but yeah, call media personals. Yeah, some about this man sign. But you be young can say that because that Lumba you be a me done pa. See, send me call the chair and pen Sabbath. I obey day as a media person. They want say, "Oh you interest override your professionalism." Tinayana, of course, I was here day and still in a small man sign. Tell me, I'm do be RC. Some just bring am share. Nyamen kan na ya ho me be share. Yakoda nyame mo ho banye film so nyese ma madi na mo a ye na ensie ye o na radio Jesus Christ din ti amen abusia me do point hwe ho si yan wate nyame kan abrepem e bi sia makra bye bye.